Yɛwie yɛ no, wɔn ama no ansi hɔ a o, wɔn antumi anya akoma bi amɛpa kyɛw sɛ o, ade no ne yɛyɛ sɔre. Ɛbɛtɔ nnɛ, obi antumi amɛkasa. Yɛwɔ hɔ a na wɔn san de bɛbɔ mu. Ɛna nkurɔfoɔ bi ahwia 1,500 containers. Yɛhwia. Ɛna Sir John, bɛhwɛ Sir John. Anɔpa bi a, ɛna nkurɔfoɔ yi wia yɛ, ɛna yɛde bi afa ha, ɛna nkurɔfoɔ bi, ɛna yɛka ho asɛm. Na wɔtwe bɛyɛ mmiɛnsa ne yɛnka nwie. Afei deɛ kɔ wiase a yɛse containers no yɛho ɛwɔ hefa a baabi a yɛse ayera no ɛhɔ a na egu. Nipa korɔ no a mɛpa kyɛw ɛbɛka nnɛ ɛbɛka nnɛ o. Nkurɔfoɔ bi bɛka kyerɛ sɛ yɛakɔhu containers 14 containers na nkurɔfoɔ bi de apue ɛna yɛakye mu 12 ɛwɔ Akotiman na saa 12 containers no sika diamond gold ɛne adeade na egum ɛna yɛyi ɛbɛtɔ nnɛ. Yɛnhu nipa korɔ ɔde saa containers no baeɛ. Tool no nso adwaneeɛ no nso a, ɛbɛka saa tam yi a yɛka sɛ yɛho tool no adwaneeɛ no. Sɛ John te ne o. Metie o paa. Ɛbɛtɔ nnɛ obiara mɛpa akyɛw. Wɔn bɛka kyerɛ sɛ yɛakɔkye a certain allergy. A saa allergy no ekuta ekuta cocaine $500 million worth. Ɛnna president a na ɛbɛbɔ amaneɛ. Ɛbɛtɔ nnɛ. Ɛsɛ yɛ certain allergy up to nnɛ. Yɛhu nipa korɔ no. Obiara ma a mɛka nkyerɛ sɛ ɔyɛ sɔre. Obiara mɛka biribi ankyerɛ ɛbɛka nnɛ a me ne ɔte a yɛde kasa yi. Nti sɛ wɔn yɛyɛ saa nneɛma wei sɛ nyinaa wie na wɔn bɛbɔ saa agenda yi bɛdi ntorɔ de kyerɛ yɛ na sɛ still Ghanafoɔ tia a na mebisa me ho sɛ why do you have to listen to them? Why? Automatic posting ɛnɛ wobisa yɛ sɛ o ɛno deɛ momfa mpɛ baabi na momfa nto agenda 133 sɛ sɛ ɛyɛ agenda 419 sɛ sam na ɛgu hɔ baabi ɛna wobisa koraa na wɔ se ɛyɛ ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛtumi afɔ so obiara nti no wo a bɛtumi ayɛ no wakɔpɛ bi ayɛ. Dr. Kwasi Nti no wɔn saa litany of nneɛma wei a nkurɔfoɔ wei ɛde abɛka kyerɛ wɔ ha ɛna kokofoɔ deɛ yɛ ato say the least koraa yɛbɛma mo 6,565 million. Aba no tirim ɔdene sɛ ka sɛ ɛyi wei wura na aha deɛ mehu sɛ wɔbɔ bi wɔ ha dɛm aban ne tirim yɛ dzen papa. Dɛm aban. Dɛm aban ne tirim yɛ dzen papa. Wɔahwie mu sika bebree wɔama sɛ memɛka kyerɛ mo dɛ yɛba a yɛbɛtom papa. Ɛna nnɛ yɛ kokofoɔ ne gyina Nkran no wɔma obi afa kaa sɛ about 7 to 11 hours ɛde aba Nkran ɔbɛgye ne koko sika since October, November, December, January, February. Wokɔ meeting ase, yɛfrɛ no emergency meeting sɛ John na wonim sɛ nkurɔfoɔ yɛdidi atem anaa. Ɛfiri October o, yɛntua ne ka October, yɛntua ne ka November, December yɛntua ne ka, January yɛntua ne ka, February akoa ne baeɛ a aban ne sɛ yɛakɔyɛ emergency meeting. Na emergency meeting yi koraa nka sɛdeɛ moatwe wɔn aso koraa from October ara kyerɛ no koraa bɛka biribi kyerɛ wɔn a wobaeɛ no. Ade no yɛ 31 million. Adeɛ a na Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɔbɛfa adeɛ no 470,000, 4.7 million ɛde kɔduu 31 million yɛ a wokɔ kaa sɛ ɛnyɛ papa no. Wo baeɛ deɛ wodi kan de too so yɛ 120. Amanfoɔ si yee wo kaa sɛ woanyɛ o na ɔmkɔfa 400 bɛka ho ɛna kɔyɛ 36 30 ɛtwɛn sɛ 36 million. Afei deɛ wokɔyɛ emergency meeting baeɛ a wo five na wɔde kan woabɛte afiri so deɛ ɛwɔ hɔ dada no so a wase ate wate 11 million on each bag of cocoa. 11 million na kyerɛ sɛ obi wɔ hɔ na ɔyɛ 100 bags a na kyerɛ sɛ 110 million ɛna wate afiri ne sika so. Na wobɔ bra wɔawie na yɛ ka na afei wastart na wo nso so wokeka deɛ wopɛ de kyerɛ. Nti kyale agorɔ na nkurɔfoɔ no ne yɛdi no deɛ mekɔ ne Nyame anim ɔsɛ ɔmo ani da hɔ.